Genesis ti aduonum krono. Na Jacob sim ko apuye ma asase so, na ohunui, na hwɛ, asubra bi wɔ wuram, na hwɛ, nwankuo mmiɛnsa boaboa ho wɔ hɔ, efiri sɛ abura no mu nsuo na ɔsa ma nwankuo no nom, na ɔboɔ kokoro da abura no ano. Ɛhɔ na ɔboa nwankuo nyinaa ano, na wɔmuni ɔboɔ no firi abura no ano, na wɔma nnwan no nom, na wɔmuni ɔboɔ no to abura no so bio wɔ ne dabrɛ hɔ. Na Jacob se wɔn sɛ, "Me nuanom mufiri he?" Na ɔse, "Yɛfiri Haran." Na ɔse wɔn sɛ, "Munim Nahor ba Laban anaa?" Na ɔse, "Yɛni no." Na ɔse wɔn sɛ, "Ne ho yɛ." Na ɔse, "Ne ho yɛ, na hwɛ, ne babaa Rahel ne nnwan na ɛreba yi." Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Hwɛ, adeɛ nyansa koraa, na ɛberɛ a ɔboaboa mmoakoa no nya nnuri. Momma nnwan no nsuo nom na monkɔ ma wɔnkɔdidi." Na ɔse, "Yɛntumi, gye sɛ wɔaboaboa nnwankuo no nyinaa no na wɔamuni wɔboɔ no afiri abura no ano, ansa na yɛama nnwan no anom." Na ɔne wɔn da so rekasa no, Rahel ne n'agya nnwan no bae, efiri sɛ ɔyɛ odwanhwɛfoɔ. Na Yakob huu ne na nua Laban ba Rahel ne na Laban nnwan no. Ɔtwe pini kumunii ɔboɔ no firi asubura no ano, na ɔmaa ne na nua nnwan no nsuo nomoi. Na Yakob fee Rahel ano, na ɔmaa ne so sui. Na Yakob ka kyerɛɛ Rahel sɛ ɔyɛ n'agya nua, na ɔyɛ Rebeka ba, na otutuu mmirika kɔka kyerɛɛ n'agya. Na Laban tee ne nuaba Yakob nka no, otutuu mmirika kosiaa no, na ɔyɛɛ no atuu fee n'ano. Na ɔde no baa ne fie, na ɔkaa nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ Laban. Na Laban ka kyerɛɛ no sɛ, "Ampa woyɛ me dompe ne me honam." Na ɔtenaa ne nkyɛn bɛyɛ bosome. Na Laban se Yakob sɛ, "Ɛnam sɛ woyɛ me nua nti, wobɛsom me kwa anaa? Kyerɛ me deɛ ɛnyɛ w'akatua." Nso Laban wɔ mmammaa baanu. Ɔpanin no din de Lea, na akumaa no din de Rahel. Na Lea anim ayɛ muamua, na Rahel ho yɛ fɛ, na n'anim yɛ nyam. Na Yakob dɔ Rahel, na ɔkaa sɛ, "Wo ba akumaa Rahel nti mɛsom wo mfe 7." Na Laban se, Ɛyɛ sɛ mede no bɛma wo sen sɛ mede no bɛma onipa foforɔ bie. Tena me nkyɛn." Na Rahel nti Yakob som mfe 7, na dɔ a ɔdɔ no nti ɛyɛ n'ani so sɛ nnamfuamfua bi. Na Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, "Fa me yere ma me, na me nna no adu na menkɔ ne ho." Na Laban boaboa kurom hɔfoɔ nyinaa ano na ɔtoo pono. Na anwummerɛ ɔde ne ba Lea brɛɛ no, na ɔkɔɔ ne ho. Nso Laban de n'abaawa Silpa maa ne ba Lea yɛɛ n'abaawa. Na adeɛ kyeeɛ no, na hwɛ, Lea nie, na ɔsee Laban sɛ, "Ɛdeɛn na woayɛ me yi? Ɛnyɛ Rahel nti na mesom wo, na adɛn nti na woasisi me yi?" Ɛna Laban se, Yɛn ha deɛ ɔnyɛ no sa. Wɔma akumaa no nware ansa na wɔde abakan ama. Di ne nkyɛn na awɔtwe yi, na yɛde oyi nso bɛma wo. Som a wobɛsom me mfe 7 bio ho. Na Yakob yɛɛ sa, na odii ne nkyɛn na ɔtwe no. Na ɔde ne ba Rahel maa no aware. Na Laban de n'abaawa Bilha maa ne ba Rahel yɛɛ n'abaawa. Na ɔkɔɔ Rahel ho nso. Na ɔdɔ Rahel sene Lea, na ɔsom no mfe 7 bio. Na Awurade huu sɛ ɔta ne Lea no, obuee ne yam, na Rahel deɛ ɔyɛɛ obonini. Na Lea nyinsɛnee, na ɔwoo ɔbabarima, na ɔtoo ne din Ruben. Aseɛ ne monhwɛ babanin. Na ɔse, "Awurade ahwɛ m'amanneɛ, na afei deɛ me kunu bɛdɔ me." Na onyinsɛnee bio, na ɔwoo ɔbabarima, na ɔkaa sɛ, "Awurade ate sɛ wɔtaa me nti na wɔde oyi nso ama me." Na ɔtoo ne din Simeon. Aseɛ ne otie. Na onyinsɛnee bio, na ɔwoo ɔbabarima, na ɔse, Afei ansa na me kunu de ne ho bɛfa me ho, efiri sɛ me ne no awo mmabarima 3. Enti ɔtoo ne din Lewi. Aseɛ ne ahofam. Na onyinsɛnee bio, na ɔwoo ɔbabarima, na ɔse, Yɛ deɛ meyi Awurade ayɛ. Enti ɔtoo ne din Yuda. Aseɛ ne ayɛyie, na na wɔ mu twee.